penny pay, any pana penny was said. Seven penny pa, penny once them. That's the room, baby, if I will go to shit. The two my baby, let's send my body. Baby, oh, no, you're not one. Yeah, seven penny pa, penny once them. Baby, oh, no, penny once them. That's the room, baby, if I will go to shit. The two my baby, let's send my body. Baby, yes, I'm good. Yes, I'm. Again, I'll yes, I'm. Yes, I'm. Kukudia, what need to say? Kwama komudia etuno. Me name ho sa. So that time I you be otama koma so. I am send the box. Say me come jawa apa. Na me kwama kromu na abaya we di me china me de ko. You say there some na me kwaka che that time ma. Kukudia. Me fa ni ko. Me fa ni ni me tin ko ba bia. Okumosi. Empempi ya na me ka sem kire wo. Na so ya on fan kwa dindwini mu. Ba ka kire wo empebe brese. Enipa oni obi nya enhyiamudie kwa. Ansa oni obi be hia. Simantete ba kokora no. Na wade kontia. Oni nipa na hia. Mimi de nyame ene ne ba so ben. Akwanhia ye ne omanya no. Obi nim dachi asem Kokomosi. Ye kan ebi omumpo ene ebeji yankwa. De mekan papa wo yetimi age won kwa. Hwede si ponim. No ani pem. Si jimi baba sokokwa aman ko ware. O se won don no. Odo we enyenhye. Nanso wonu obi nya asem a eya kai de bibi esiye. Foni to bibi. Kuku de se me fema ne to bibi nti no. Eti me ka cho se mitimi emfa oba we koka da ache hima wo. Hwe ebo am so ma hye da ache hima. O se me so me kai de da ache hima ebo am ne na hye. Kuku dia wo de me sew ade da. Ene de me unia me sew ade ba ko me sew bo ame. Why? Me sew a jetu mama. Kuku dia wo de me sew. Ade na wo me enko. Ni enka no kure wo mu nkyerɛ eye me be da nyame ne se me Kokomosi de me ni do ba bi so obi krom eye me ne no akɔ apam se ebe ware na wo Kokodia de uni obi a komo oba bia enya mpɛw eti no na ka onfa soben no maw why na Kokodia ko ba mfita boni ne mti ya bi mfi ba ko ba na me de ne maw Kokodia why enya ne sa why Kokomosi ye wo kan me Kokodia enam do am do nti metimi aye ne sa enya ne sa Kokodia afi na komam metimi aye ne sa pepe afi no so ye ni wo ye ya papa kai na dwene se me yesa nessa wo pese wo no pese wo fi ase ntu pen sa mate Madame Pano Kokodia Madame Pano wa na ba kwa fa na Madame Pano ha eti ni so na jara wasano Aden ha se wasuwa we ka sem yi o wantie masem on se na wotu etie ne suo ene Kokomosi na akɔware na yire Amosi yi o sana ka woni da che hene ese mosomo ye anso ko ne kuro me yakɔwale ama no wo so wanya wo de wo ha wo se wo mpe Kokomosi na wo pe no ene hwe ne Kokomosi ama wesuwa ma Aden dache hima edi pa ne hawo na ono na ko wale ne kuromuni na so wale ukuromuni enu ano no
Mami. Kwaku musi amme. Minimum. Wani sada. Obwa. Ontimi nya sa. Waye wiye. Ensi suda. Waye wiye. Bebe wa kukuduro. E wakashim bam. Wode kwaku musi die. Aduro kwa ote so wo. Hwabra wo bre. Wanya wo waware ya wo se wo mpe. Ono akwanya na ware on se wo ti hu anisuo. Ene ya waware akwa mosi. Hwie. Edon be si kuremu ina be hu wiase. Unya hu hwe. Hwe, yiro ho ba bra tia mo bi ante. Ashakwa. Wone eka sentemi wonu hita wone na wo ana no ya wadom na yekodua ana ede ba dem kokodia de ma kan o se o timase me to what say kokodia me no nenam me nua no anya bia o wan kai cheme eti bibi na me susu o chem o se o timase asema me ka cho anya dia o se o fa na bufu ene didi atem no wo kokomo se wo didi me matem kokodia Watamu ma. Ada na uma yemi ye twemu kokwa micro. Na yenya sa me nya me so ben yenya om honko. Na me ni ga chi ma enko twene hu. Enka chi ne se ha wa makomuni. Na echire no kiyaba. Na kiyaba be fa eye so ben no ko. So esansu sue ne ye. Kokumosi. Sisi ano. Me ma brew. Ye wo pese wo ye bia no. Wo betimi aye. Yini film. Sikra die na menye. Se mama di asafu dache hene tata me. Kwaku musi so ko bi sisi me maintain nka. Sem na no edi. Nanano momwame. Nanano Mommy, fise me pese me yem fom so kesi bia. Me pese me di me dofo ni hwamo. Me pese me se me pepere me ho atu mirika. See the I had mama. Ni aminye. Nanu mama ntikwa kumusinka. Mama ntikwa kumusinka. Asana bibi aka echi amame. Obunya kwawo semini sese na obeyanka me make me ni wachikwa ne wa ma ha okasa me yakola ma ho okumosi me nya kola wo e ka kire wo me nya kola kora me nya me bibia to ni wachi mebo wa ensamfu ni sem hu na ka kire me no na onim sha ajeji sam na ajeje me no woni twese that ma your ba me tano ayama hye ne bo se me koba be wale no na wo yem pepe me tikon se me kofa sa ba ya no na yo yokupa ayo yokufu kokumosi asema wo me yokupa me na me ka to so yokupa kokumosi asema wo ka kire me no mimi ni wachi enfi kwaman Abraham asema wo ka kire me na nka sa Joseph bema fasa film suko ko no me fo wase me free so film suko kokumosi shoka se mu ye o shoka se mu ye mate ntuma se me free so me se me free so why mi nya soup de kra adai na wo ju so be so je me sa obi a oni bi se me ma ka to se
sawana me dono na o se bi check me ngala ba na fa no kwa me de kwan me de na me chi o so ya ko pa ya ko fo e fele ko kwa wo mi an bo mi di biam o ti ami an bo mi di o pa sa ko ma ko mo o ya ko pa ka ba so ya no ah when ya ma usa when the brim da si ma wa de no so when the brim da si ma wa de no so o ya ni brave for ko dia o ya ni brave for open me ni kwa sene hawo me bia me tie kwa etia bia e ma me di kwa bia me se sa fe ti na kwa Manim sa den oni me wasem wana o hwe manim sa menya oden kugudia emmomidi kugudia so ohumse me no ayaka de na so ti masema me maso da yebi kugudia wo ni me ayaka na emmomi ntie wasem kugudia me so mfo so na me ye na me nim de ba me so oda roma fa fo so che me wai kugudia maso da ye na me da nyame waso me ne eye ne baba no ye soben no waso me ne nsa di hia kan ya bom se awarefo me da se na me so sa da no odi me so ne sa ne se me popiti esole ye no nti na me da nyame na wa eden na me da nyame na ni age na soben no so ani age na wo me de na me na maka me no masiso aka wani masiso anie kukudia toje wa unsa da na wasono fe mo adwen kudin ti se ben dai kukudia chamie hade boko ona wede enye bone na oduro apenti bia biura wa wura na asoma me se me busa wase yo nyina ne se ose oto ne nsa fle wa nkasa oda ache hema senka ombla na yeni inkuta ho nanso ahwe n'anima omma ntimi mra na me busa de ntia oto ne nsa fle no nanso so wantumi ama woni bia ni yo ede me komisampa no credit so what was our friend somewhere there's no bibi and a best fan camo to the mestre tina and to mirror would drop into sir and your book yo nemo will be the best fan camo a breast simuno obeba Mrs. You know my breast simuno to the moba yeah over chemi say abanisa na anya boapa yo it has bad ani no antina ba tia me na tia bichia biura father asema menye woka wonti ase kokomusi enipa so yo papa ya fobone entua nika asemba na yeba ka che papa no kokomusi wonsa wo onya kola so woni mu a
mpanimfo so bi eso akɔkyerɛ nkwa yɛnsa no kɔkyerɛ wuo woyɛ yɛ woda wɔn ho ne sa woyɛ asɛm bɛn yɛ ka kyerɛ papa no yɛnka nkyɛn sɛ yɛkɔ hu papa ne du ɛbɛ bɛfa so bɛn na kɔkwaman na yɛkɔ ne yɛba wo sɛ wo nkɔ ha oju ne sɛn Kokudia na sɛ asɛm a woka no ɛni papa ne sɛm na woka no Kokudia wonim sɛ daakye hema ɛyɛ ɔba metɔ no ɛna mede daakye ma yɛhyehyɛ aka yɛn ho bɔ mu sɛ yɛba bɛwale te sɛ mefa so bɛn wei ɛni makyi nkɔ kwama kurom hɔ mekɔ dɛ sɛ mɛmkɔ ka kyerɛ daakye hema Kokudia de papa ne sɛm na woyɛ no bɛbɛ na woyɛ no Kokudia kokumosi mi di ne papa ne sɛm na wonim wɔne tua sɛ yɛba no ma hyɛ daakye ma bɔ sɛ ɔno na mekɔ aba bɛwale no te sɛ mefa so bɛn wei ɛni makyi nkɔ kwama kurom hɔ mekɔ dɛ sɛ mɛkɔ ka kyerɛ daakye hema hwɛ Kokudia hwɛ yɛba hwɛ daakye hema na de wei tu kom ɛsɛ ɔde wei atom kom ɔno sɛ ɛmi abɔ me ho ban kokumosi ɛyɛ na medwene ho a wo wadwene sua wadwene yɛ kitikiti yɛ wo si so a wogyina hɔ gbene mu no sɛ nka wadwene yɛ saa ade wo yɛ da wo kɔn mu yɛ wo kɛn honhom ne bɔ wo hwe ade wo na gye wo nkwa na wonim sɛ ade wei na ma honhom ne bɛpia hɔ ɛyɛ wei sɛ wa ɛne bɔ me ho ban piribia sɛ wa ɛne twitwo mu two sɛ wa ne ɔba me dɔn Kokudia meka kyerɛ me ne wakyi nkɔ mesan kɔ kwama kurom menkɔ wo sa kɔ kwama kurom me na meka kyerɛ menkɔ menka hwee sɛ me ɛna megyina mu ɛyɛ bibia ansa yɛsa wo yɛayɛ me na wɔkɔfa sɔbe na ba kwaman wo deɛ kɔ na menim yie sɛ kwaman no wonu hɔ na wawu wo deɛ kɔ Kokudia ɛne na wa kɔfa sɔbe aba na ɔbɛwale no na me Kokumo se deɛ ɛnyɛ dɛ me medi wakyi akɔ nananom ɔbotan nyame saa mmerɛ yi ɛyɛ moamako a manu ɛna mekoto mu anim mesama obi biara a wɔnim mama ne huru yi hu bi sɛ wɔyɛ nipa sɛ wɔyɛ honhom sɛ wɔyɛ mframa mesama ne nnɛ sɛ wɔnim m'ani fra yi ho asɛm bi a mekita ahyɛnsodeɛ yi mekita kosua yi ɛsama saa onikorɔ no ɛma wo ɔbotan nyame mesama onikorɔ ma wo Kwakumosi amani ebe pa na mekomu abaye ahumude ne mami me nono me baso me ne dachi me dinkra eni jesu ena me de bai na me san me chi akono na me do bai di mechi se dia sempa na me kokache e dachi ma ana me so mitimi enkanche me me de nyame no se me mpene baba no minim aha obe mako ise me hu de me nye dachi ma so yopa me donno me do dachi ma na no we de mo Muhammad na mo nyi me free sa ha we mu now how would you and what thing if any our carbon Nanya hanka mnimse se ni frani wo otimi tupi afa gan ni frani tupi afa gan o ma ya yeso ye nko si no e beta ma ya nko ye ti we wai wo mere eje wa mere papa na mo ko Ruwa no kwano no says da brother ne ko sire sika meboa atwi dua sha omatu o modi ne ko sire sika wa mo mpere na aduru sa Kenya ni se Kwa ba tira fam suom nto wo ho e bodo no
No way saying come on can't go the open from. E ka sen ka woto epem ho. Ono a waso oye oye. O se wo. Mate. Maka me se. Nti da so sifia se won ko kurom. Won kwa kuno ne me so mintimi nja no won ko no. Oje wa wade da be ye ba bi. Ah? Wa wade wani agina be kuma na se agina nisa. Ya wo sana mukuro mu amamre tie. Ani wo tutu sana sana na ani wo be fira nani. Ana mukuro mu ma ngo de go me ni ho. Bruwai. Bruwa ntino wo chasa wo de kasa ye waduane. Enti asumdwe sima baako sima coupe se kra wo mpe. Sisi shame. Sisi fetch wani kwa kwa shame. Wana ehwe hwan. Oba no. Bene wa. Wo hwe wo se de. Ane. Wa poche na no de wo. Enti na wo ho na ye ne fe. No han fa na ye ne fe. Oh. Ya me nyesa. O ma nipa boni. Wo ha da wo ni pada. Ada na ahwe misa. Wa twa mo ko hene. What try me say ya frame Bruwa. Yeah me nie. Ade a we kan ni sama me ne hwene nya. Wo hwene fe pa. Ade asamo a. Na be kan. Bruwa na fa e wa kan. Me hwene nya fa unsu ani mu sa. Na ni ma ye so Ka bi tira me. na ni ma se ntontom ani kata. Ka bi tira me. E ba so ye ni bie. Ye ni ya mo. Wo me mpade wo. Ni ya mo. Ade asamo. Hey, Ade. Bruwa. Benewa. Me pesa me Benewa Ade. Wo be kimi no sa ko ye bi wa ha. Mira. Wo je fansa kan ye. Mira. Mira. Mo ku. Mira. Me ha bono. Wo he fansa kano. Wo he ni. Wo he fa. Wo he fa. Onu re yina nja. Yes, I am. We need to watch yes. Bruwa me prawo. Bruwa me prawo wo he fa. Ago. What is it? Wait. Papa. Never call. I'm afraid. Na Ade, uni ana we. Minya. Oba. Let's messy. Mima usu. And so yeah. That's it. Yeah. Sorry. Akwaba. Yeah. Nya kokumusi. Oi. Nana. Okupa hoye ba edu pomko. Na oyesi o hwa de bia ba. Si medical ba. Na mana nko yesi. Twemko. Ti weba. What? Weba, ni bonne konso. Weba njiti, so ati. Hey. Akinti. Debi amuni ni mama. She, me catch you. Kokumusi, so wama. Mu be chiro papa. Me. Enya wona me. So wadwane me bwa. Wadwane. Unyane. Kogude. Oh, kokumusi. That's so. Inimidi.
Kokubosi. Oba efia. Aduan dodo a wanu ama wadi. Ahofama ode ma amon. Suban pa oda na di kire mo no, wo musa ni din. Nanso aduan ne de, utimi di. Nasima! Misi di konzoni mama wan. Kase, Kokumosi aba. Edi asem be jimi sika kokko. Sika kokko be. Na so sika kokko be na me de ma wa. Jumadi a me kire o se fa ye no. Wantimi anye. Ohun se ensa kọ ayufie asa abada. Ti de wo keka. Asampanipa. Wenipa na pane wasem. Wiasi mu asem mpanipa. Wenipa na pane wasem. Dwe wuta mpanyina. Usa woni memu. Adasi kumu bebrebe de asem bada bi. Asem wanse da no di wadanse hweye. Le okoni nko de ramon sansan mesumanu awiakete. Wiasi mu asem mpanipa. Wenipa na pane wasem. Someone penny pani pana pani was somewhere. Someone penny pani pana pani was yeah, someone penny pana pani was somewhere. Someone penny pani pana pani was yeah, the other one and one over. As everyone say that, what do you want dance yet? Yeah, and for her, as you want me free back. That's the crew moon, baby, and I won't go see shit. One consa baby, asamba badabi, ufi fu frania.